Yo, yes, also, Mamma, Aquaba BM, a TDJ TV show. Eduardo Onshira. I said, Uti a TDJ TV, about modern AGYEMENG TV. Now, also, dear, Yadim Pensemu, Barbara, no, Nabakwasam, and this Abre said, Dear Christo, some city here, Yichim. Now, Uti a TDJ, dear, and yet, what you only and tears here, and a canoa. To Uti a TDJ, Pa Bakwasam. Ane Bible mu nchirechiremu no na wo betie de ya twrama wa wukuta wo so de kɔ asɔde bade bia na asɛm no sɛ ne esitie ne kwan abafa so a wo de bɔbɔbra na no so abetie na tirije na wa ye nhira na obi antofu tra nya dai enwu wani na awie ye bremu no Nyankopɔn wa yi ne nkrɔfo ne bia wo de na asɛmpa na ma wo mo sɛ ɔmmɛka na ne ma enya nkwa ti sɛ wutie atirije ya wutie mi a share subscribe di mo dance ye kyerɛ wo nua na ɔno so onye nhira ya cha ho no odo no wasam no ne ewo mu no said ya chichifa part 1 no no kire wo se odo ne mra edi kan ne so e wo Matthew 22:34 no afa ya to aso na ya cha ho no ya nkwai 1 Peter 3:8-12 ya kenka o Peter ho ma edi kan no etire ya miensa ne yi mu eye enwotwe ekọ no atifi asa se ba akoye odo ahobrase ene fache sie ne ye mu batimi aya ba ako na wabra wo ho ahye eye wodo odi beche wunia eye wodo to ase ba ko ye ahobrase odo ene de fache enti so wo do wunia eniama ekoni niama wo se wo dan na di ma wo sampa emransam na edi kan no eno na wo de ye adwuma no ene ye bechirim enti yanko ose da wiye ene se mu nyina nya adwenokro da wiye ne se wo betimi ni wo bi akọ wa abra wo bo ne ho ban se na kira nyira age so ne ya adwene baako e wo Kristo so mu wo ne ya adwene baako wo se de Nyankopon no masam ya de e ka ho ba ya na hwe Kristofo ya adwene enya baako ti so fu we so ne na e ka no kure ni nua so fu bi hu se de wo ka ne ntisa no be ka pa oh na ne members aso de mu no mu di na tem adwene ne nya baako na ba da ye de odo wei no aye adwuma e ba da yetimi abobọ ye ho ban se ye kra nya dai enyira nukura nim se nyame asam no de ya wo ho no ma wontimi sisa no na wa nya de wo ho nim de no opatu begina wo se o ka nyame asam a kire wa hwa no wa yera wo etika wuti a eni atam na ko wuti a we de wo ni atam na wa zo ye research afa wa zo ba ho nukura no na de atoto nim yenu no de wo hunu no na won so wan sampa wo so won kwaje because odokwa so no si yanyina betime de mransem no de edi kana ya adwuma kisi ye hu si yanyina ye boy ho ban si ye ma ye kra nya dai anyira na si yanyina boy ho ban si ye ma ye kra nyira ne anya baako a ban bo ne de boy ho si ye ma ye kra nyira na anya me ato din se odo a ye love no practice be na ne ye practice enwo adwuma be na me no mienu ye awie ye bremu ne de anya nkwa eti wo se yanyina ye adwene baako aha mu hunu emema mo ho wo se ye nyina ehu ma ye ho wo se wo nua de wo ye nkwanhyɛ nya ma ne wo se anya no twene wo nya dai efri ho na wo ya de na nya me ametia me hu se nti sa kwaso na me hwe ha na kwotrem uko bo nsam jema na odo na yese me mfanya adwuma no ene de ahin odo na yese me mfanya adwuma no ene de ahin ko Bible no se me no wo se de me do me ho me so beti wo me mpase me koya omu me mpase me wu akobo nsam jem de nti na mate asem dia se ba so de asem ne ye adwuma wo kra ba yira na me so me do wo no me meka bibi nkyira wo to se ye hunu ma ye ho aha mu no do mo ho se anuanom afa wo se abobo ye ho ba se ma ye kra nyira se wo bi ye furu ba akum ana ni me se wo ka se wo ye kristoni na me so me ka se wo ye kristoni no ye anuana ate se de ma me ba ko de papa ba ko wo ye ko ye nyina ba ye kristo ma ye nyina ye kristofo a ye nyina ye ko ya papa nkyɛn na se ya mbobɔ ye ho ban se ya ma ye kra nyira na emransem ne de edi kan kwan ba so na me no mienu ye fa so a ye se ye de ye adwuma ani nti ye betimi de ye se ye bo se ye wu ye be kwa heaven ye dada ye mo aha mo yem ehyehyɛ mo emema mo awo se wo yem timi hyehye wo ma wo ne wo nua sabi me yem hyehye me se a de wo me ya ama me kra nya nkwanti na matwe me ho afuru ho a se me hu se wo so wo ya awo se me yem hye me ma wo na me ba ka bibi kyerɛw
Sada wonu ya so ya de anya na mwa no ma ne kra nyankwa. E wo so so tip kwa ka bibi kira no. But na ya hwai. Kristo ni timi ni nyonku Kristo ni achi. Na ko friend girlfriend boyfriend no de ama no. Aso mi enu kwa asori o. Kristo ni timi between na ma wo bi wo mpratwe mu. Kristo ni ene wo susini nua kora wanwene ho sa. Ade abide ya mi nua ya mi sisini. Asisi ni te ba ma mi nua no ho akere no. Wanwene ho. Eyamu nhyehyere nya dai emane nua ne de beto no odo no ne ye practice ne hye unua de da ho no wakowia no obo ne nsa no na ye ne yaya na ye ne so wo mmode wafa no kora adua na so obo de wafa no kora adua no owu ade chi okobo nsam gye enti oyam hyehye ma unua no se de wo de ye nua be mana kwa ya de ba so owu okobo nsam gye oyam hye no ma no ani enti unya no ana enti wo so ba kwa heaven wo so ba kwa heaven Jaji wo hone wo se wodo no se de atie wo nyamesumu na me kire wo o timi fa bibi fufuro bia meka ho se wo bekwa asole wo abra nya wo kra banbo na ade ma no aso bekwa asole na nya banbo wo de ma wo kra se wo ma na nyira asole no fa so be na baba so ama se ka sika nko ade nka asole wo yiyan ko za ki oso no nko asole yo aso no wo sika be Yesu ba ne ncha na okoye okwo fo nkwaje tinye sika samti na Yesu ba ye esika sambi ankaza ki osunye nipa wo sika Yesu Kristo ko no ko sika de na wo bi to wo sala ko pai ko Lazarus nchan ko Lazarus na ehia no but ko Zakios nchan se na wo fie na meda wo so ya Adam aseni wo ya Abraham aseni wo hia nkwaje te botaya Yesu de ba wi ase aya ban ba de boy se ko ba ye kra nya de anyira na otu din se odo te se de me do mu ni ti asem we wati ase pa ana ti Kristo sumu aka cho se emfa mesh enyu fufuro bia ntoa wo nwi so ande sa wo kra no entimi nko nya me nchen to wanga sa wo yam hyehye mama wo wanga sa wo ti wodo ase ade ti wo bo mesh se ya wo abeko bo nzam jem na so ko asole sa asif se o bo o kra ho ban so ma na nyira na nya nyame asem na obedi so abambo no be free hin na aba bambo e de ko heaven enyi bible eni nkom hyem ani kwankyere bia mu se kosua kokko kosua tutu ba mo kwankyere ni nyame asem so die ni de boye kra ho ban se yema na nyira na nyam bia no nyame asem so die no ye go 1 Peter 3:1-6 na hwa ade bi wo 1 Peter 3:1-6 1-6 ya kenka o Peter homa edikan ne tire ye mensa asase ekono tifa was ayirenom abrabopa ayirenom abrabo ya papa o ya de ko heaven sa na mo ayirenom mo mra mo ho asema mo amukru no na se ebinum entie ensem no enso a onfa ayirenom abrabo a asem eni ho no enya wadrase enya won ana mo se wo ya yire na wo ya papa ade ya nko na wo ye nti so obi num nyame asem kura na abrabo papa na wo ba ni wo boni ntire betima twe nipa ne de na bere nyankopon ko yu anu onim e de nti na nko an keka wani e ma nyina keka wan nko amo meshi o e wo bible mu se wo yesa wo kra nyankwa e sa mi ni mo ene me so magai e be twe na ba nyame so ko so yo ba na wo sum nyankopon o so wabrabo wo kurukura nko asori a etimi sesa wabrabo sa na tworo ne ka se mo ba hwe mo abrabo a eho tie wo osuro mu wa ja se mo ba hwe mo abrabo a eho tie abrabo a eho tie mama sesede no enye honam ani de o ti ase ma de wo de ye wo ho no nya de de wo ba ko bon nsam gem bible ka se ma wa sesede enye honam ani de a je se de wo de ya ma wo kra nko bon nsam gem no ene wo so twe ho firi ho nya de wo de ye wo na wo ba wu enu ye be gina so ama wo kra nko bon nsam gem mesawo afi wa ti ase teni yo mesa na mo bo no mesh no enyi na mo de gu mutiri so no wo so wo do wo ho Kristo ni ba so da se yesum nyame wa akomam ti asem we na nche wa akomam ye ukaka asem no a ukọ asore na ye ka kire wo no asem we na ade hye wa akomam ani tu wo ka se nyame sum wa akomam se nyame sum wa akomam dia wo se ka asem we na hye wa akomam a wo da na die se no ntie be hu ni se ma hye na bi nkan wuti ma hye no gu tiri so wa hye wutiri mu tie wo so fo maame onu wukuru ya asole wo se ni pe gu mu na ase mo do mo kwai heaven na wangaza heaven wanya wo shoba nim tie mi ye so mama wo heaven wanya wo do ho wangaza kura wo di kra yo so ma wo kra nyira
asole dem na wote wo no emre dika dia ma hwe hwe wo ma wo kra anyira no te wotu na ma hye no ana wo hye wotiri mu no a wote ho no wo kra no abo ho ban so ma na nyira de na wo no woni wo kuru si wo se mo hwe se mo ma ni pa kra anyira ani nti mo se mo ate asole o mo metie nyame asem no wa asem no kura ho fa nya adwuma wa ni kan ji wo ansi wo se wo kura no wadi kan bo kra ho ban se o ma na nyira o ma na nte yawo na de ote wo ho no wa ya asole ba no ana ho beka de be ma de kra afiri yawo ma kire no sumo wei ana me pesa me kire mo se enkwaje ani mpaibom enkwaje ani kosua kokom enkwaje ani abula mu nsuom dade bi twa dade nya ho na yenti ne yakọ heaven no yakọ asole dem ekotie nsem sei ni abedi so wo fie ne yakira nyankwa nya kosua kokosua tuntum ti ne yakọ asole dem ti se wo tie mi anopa ya me mo wo kristo ni dia wo ya be ma wo kira nyankwa e kire se wo dọ wo ho to bi dọ no ho a onya ne ho bone o sha trouser anadum so wo ya kristo ni wo sha skin tighter wo be ko bonzam jem ewo ho sat wey ya be ko ne sa ko dipiki no ewo je wo e anche ya de san kire kire wo ya e be ma wo hu nka sa me ka ma adwene ma fa free bible na ma kire wo wo ba wa sade wo kristo sun mu awo de wo ti wona wo de ntoma na agugu wasum so ya makuo maami makuo papa hihye asomade ye kupa ne abisinia de ti aso de ma keka wano abo mesh se wo ya aso de akonyankopon nchen ndada wo wo se wo yam ehihye ma wo ho ma mo yam hihye ma mo ho asofo mo ma mo yam hihye ma members na de na wo twiro ni mu no a ye dinya ye kra nko a mo gyan ma o mo de di o mo pe e na de batra nyame fie no sa ye no wo fie no mo di wo bawu na nyame won fa nkyem wo ma okra ba akokora yira wo nsam asesofo na nya no kora no waka kire no wono anya dia na ye wo dia sie no na so to collection ma wo didi a nyame won fa nkyem betwa so aba wo ha na wo wachi so wo so beti yawo ni bi cause wo mani pa ba abetena wo na ase akote yawo na wo yi wo afiri yawo ni mu enye ye wo ba ya wanka no kora na anya dai ankyere no because any sikase ana ntade sikase no ha no obo no tofa tina me se ye ko je wo na me ko sa ko dipik no wa kire sikase ni mu because wo sha rare gold anya chiwade wo sha silver anya chiwade ba ko ya lavish ornament anya chiwade abisinia kupa sa anwene enum ne ne ma no ye ba kirem na ha ne de emba mu sa ebo ne tofa sikase to wa yo be anu na bi mu nti ase a mo se enhye kura da bi bible mra somade bible mra che but enye gold na enye silver lalai fa nka ho ti wu ni sika di to gold ana ta mo na ya no jaiso enhye bi tra baby to dem ti hey se ni ya ba eti sa wo se wo ba wo kra ho ban so ma na nyira wo yo wo ba ko te hyu am bia ma wo no kenkan ni ye aha ose na mo ma no nya akomamu nipa a wahinta no honhoma edwo na eye kom ade a emprom afi wati ase ti wakoma no de bia no ma de wo mu no ehu ne se wo ba ya ade a emfa wo nko bonsam gem nyame azam empro ati wo mu ade bia fa nhwe wo se wa ma wo kwan odo no na me kire wo no ya nkire wodo ase nti okeka wano kwa asole no yes o ho ayefe obo mesh yes o ho ayefe because the word love no ya kan tira nyame ye wodo nyame ne do ne se obo ho ban so ma wokra nyira o ti kwa ofa so obo ho ban so ma wokra nyira na o si ja mesh ne bo mesh ne de ho bo a ma wokra nyira wano keka no ma wokra nyira de wo yi ma wokra ma ne nchen e no ka kire wo ano no so oba nyame sum ne mu adikan fa sa amra no eye adwuma na yi wu firi bonsam jema wu abede obako asa na wo bibi a wa ye dai wa ka kire no o se eno na ne bo ye den onyankopon wani afi wa di ase ade a ne bo den ene se wo ba wa ho siesie wo be hwe ne yi ene very expensive
Wahu siesie. Ko Yeremia 4:30 e ma na omo dress that time no. Nsem bi o ka kire wo. Na sha ade bi nso. E ma na omo dress ye that time. Nyankopon sem wo ka kire omo nti apamfo foro no. E wo se 1 Peter 3:16 no. Wo kire o se siesie hu yie no. Na e kire Yeremia 4:30. Jeremiah chapter 4 verse 30 going. Na wonso wa wase we o ye ne dan ni afi wa di ase e dia na wo ye ya sell wa ho siesie enti ye di ka destroy wo ko bu nsam gem ti dia na se wo ye na wa fratam kokko afi ebi ma yusu wo ma twaku ade bo dere na mo di yusu wo honam na ye ko na o di sika asese de asese wo ho Abyssinia now the lavish ornament no what the asese wo just wo bo life na wo de adubri akeka wani afi wa mo pon so na mutwi no makeup se na mo ye no ana Nyankopon wo kan kire mu no na wo de adubri akeka wani wo de dubri akeka wani okwa na wasese wo ho fefe sania wo de kupa Abyssinia lavish ornament no wo de address wo ho na watwi wani mu makeups wano blue waso nchemu green one yellow ayese togo flag no chasa wo ho na aye fekeke kwa na abase yanka se wo ho aye fekeke tie de wo odofo apple odofo aye dey apple ya wo na ebo ho ban se wo ma ye kra nyira Ewrade Yesu Kristo ase nyagu Yesu Kristo bo ye ho ban se wo ma ye kra nyira na akoye niam we no wapoa wan kasa to ti aso de ma wo se nyameso mo wakoma mu no wo ti wodo na se de wodo no ti ase Nyankopon pe wa ye dey afi wa ti ase ko tu janem ope waku mama yanka no kure na ya wo de ya ye akire se awie ye bremu ye je ye kra nkwa ti so wo asole na wo so fo nkire wo se de wodo ankasa sitie e ma wo hu no nyumadie dia ani apostle Joseph ato so anza ena me ma wo hu Bible mu Nyankopon ka se wo ye wodo a ne don se de sitie ena me ka akire wo wodo na se kire ni se hwasa wo ma wo kra nyira nti na Nyankopon se de wodo wi ase ni ti do ne ba Yesu Kristo krope e de ma wo so wo gidi dia obenya da nkwa wanka se wo gidi dia obenya da sika wo wanka se wo gidi dia obenya da adan wanka se wo gidi dia obenya da aka na bo so wo gidi dia obenya da nkwa na je se wodo no ye baba de bo wo se wo ma wo kra nya dai anyira na obeba heaven na wo muda amen tieni ye pa Yesu ba ho to ka che wo bi debi o si fie che wo bi but o so obedo to won ko no se Yesu nya dai ya no do ye ho de ti na valentine day na woni wo mpona na mo cheche mo ho ne ma se mo ye dai mo do mo o se mo ne awuo o se wa ne awogu woni ma se wo Kristo so mu o no wo nua ya aka o se wo kwa so de se wo kra be nya nkwa o se wo ne awuo o se do ho se de wo be do wo nua na no nua ya aka no nua no wo ogoi aya aka ni ti wo nua no ogoi de se wo bo nua wo ban se wo ma ne kra mu ko bu nsam jema anen ba ya aka o se wo so ye Kristo ni akoya wo mu wo fa wa abro kire wasane akua manza sika ko duwa wa ma ubi o so obu ofu wo fa se akua manza anya bia ya wo ya wo anya bi wo ko di we be kwa heaven akoya anu so wo ya sa no wo kire se wo kra wo mo ho ban cause obi o te se bia Bible say heaven onya dai onko ke bia ya ma akua manza bi no wo anya bi no o wo fa nyame nhira mini akua de ane wo hunu problem a wo face pa kabi wo bi kura kabi na wo se me ma ne bi a manya wo fa wabo de o fa nyame nya de nhira aja me nimsa me pam no so me nsa be de e be ka me de na che se o do wo nua no na wo fa bre akua mansa wa ma obi tu no wo fa ya aka sa no do tie o so ko sia na be fa Bible so wo ko asori ababa wa na wo so wo pe no na wo fo so na be dan Kristo ni wati wodo na se de wanga wado ho se wo ma wo kra nyira de na guarantee be na wo ma wo se na wo no oba ne da ade betimi achewa ma ade asa achew obi no obi na ma wo fa mu wi obi no obi na ma ade chi yen ko e wongo wi wo de wonya ni pasa ho bibi sa ntimento ande wonya oba na ne ya ba so ne da wa abra wonya ne ho ade be to be kwa so de se wo do wo ho wo do Ewurade Nyankopon ne na egu ase ho onti wodo ase so so de wa no de ndi wo Kristo su
ene sakra wadwene wote me nka sakra wadwene ngu ho ne mase wo Kristo sum mu amyanka se wo na wo so ye Kristo ni no ko nyanka sa asam ne kire opa ya declare we na wo so ye Kristo ni ko Yesu ba wa ntwempo no ono obi anya aka ne bu amfu obi awo kwan bone so onza wodwene wonu anwa adwonbone so to wa mena mu ade obeye no kura nya bi ni onza wadwene wo otirim odone no we na wo so bo wo kra ho ban so obekọ heaven yes I know dotie ni kire wodo na se odo ase kire ne se wo bo wo ho ban se ya ma wo kra nya dai enyira wo ka se do wonu an so a bo wonu an ho ban se ya ma wo kra nya dai enyira Yanko Peter 3:8 to 12 wo no nti ho no I say mo fa bone ntua bone ka tie ni obi a wo bo wo kra ho ban se wo ma wo kra anyira no nya do obi yo bone a wo di bi betua ne ke o azo apostle Joseph atimi ye teachings wonni mo na me kan na za me kan no kra chiro kra se bone na maye wa wo zo di matem na no da go bi ka chiram se magimi se enkura 300 magimi te se enkura mako 300 awurade won hira no ha za di pa de awurade hira no onim de woka me kan kwaji asem a chiro me mo wo se wiye bre mu bi e Christian apam foforo no ana ye mra ye de ama on ti hwa se wo be concentrate wo no ne mu nsam no wa yire wo ho asua na de wonni mu no watimi ahuna diso amakra nyankwa wo si magimi se enkura mako 300 awurade hira wo pa unkwa na nyina onti wodo na sinti on wa se ma ga kire me ba mi de woni matem o wo de wo hu ni se wo di matem ba woni matem because wo se menya de ade mfaso ye dai eba jimi na wo kan ye no ase no no ba mi de mi nim se de me ye no ade mfaso be bra nipa ahini ne ya ne de enti no wo ka sa na nya me ya to wo jam se awurade nhira ba wo de wo hu ni se wo di matem na akwa ba akwa jimi atesai na 300 so Jimmy do Osfo say okay say akra ba akwa jimi kura atesai na 300 pa what yes assume one wajibi no sa no na me we me ba na yam ya wa si ninti ya be town yeah onti odo na se danka okọ asori ana ya preaching ya kire ne se odo na se kire ne se hwe se o ma wo kra anyira ba ho ba se o ma wo kra nti ya o ana wati odo na se no obo no ba nka me nsam am kai ko be ye din ye tie na ko no so afolo kiro no na ko hu se anti we ni dia me ya e ma me kra anyira o ko fa pam dada mu mra ko di so wa bra ya bande wu ye Kristo ni ya bande wo se mra na wo dada mu no se wo de ba akokura be ka fufuro yi hu a wudi na ya chwo no so ahe mem no ya de ye betwam na mra na ndasa kura no so wa pam dada mu no de atia ni se emu nkuro no kura no a emu nkuro no a ewo ho ma nipa se wuntimi nyi wo mfiri won ya de ni nyina so ahe de aba fufuro ni ti ba akopa de ya mfa mem na me mo wo hu se no de enya mra wa ni so a eba ma wo kira yira na ani ni mi jimi amagimi ano ni ade a me ya mfa fa so ma aso wo ka sei u di sabati no but odo no nya nti ase di sabati na do ba ko ya be de odo no jumadi ekurasi tie se ya bamba ya di ama wo wo ya sabateli ya waji agira mu ya sabateli ya wo si magimi uni mbra ebi kura ade a wo ton 2 series wo tibi de bo bi 10 series aso sabati de wo se ya no de ehia se Kristo ni wo bedi so wo di matam na ga nkura no kaka be 5 300 adai so Jimmy ne na do so to asoma me o say mo nwene ahobrase adwene enti mo dwene a mo nwene sa asem wo ya ye kan ye kan na me dia ye adwuma sa ya me kra benya nkwa ahobrase adwene ya ka asem a kire wo ye no kure bi ye Christian na wo do wo kra sa wo hwe sa wo ma wo kra nyira no da bia wo dwene a dwene sa de ye a ba ma wo kra nya nkwa ko dwene mone ha bi si wo ya me kan menya de obedi matam odo yi kura me kire mu no a wono watie me a obahu se mi hu ni se ya
kanya ne se mabra bo aye sei sa wo ha oni amane na da me so no kura no e wodo na me hunu fa nya adwuma no e da ma sa wodo ne amane ne kura ye dai e da me so because yesu say me ma ne nte yaw enti so wo ba na di ne mra nsam so wodi ne mra nsam no a o ma wo nte yaw ti mra nsam na wodi so no na yi wo afiri yaw na wo ye dai utie ni mu kura wa hunu wo ye ntu nse wo ja wodo no to wo no na wo bosi mfimfi no wo se sira anya me so no wodi wo ho kire ya de mu na wonam o ha ne amane mu na wonam ko de edi kan no wa ontimi ya hu no ko sa asam na gasa di kan do me se wa ntie a nu mi ni nyina be ba wo so asam na so na wuti adi nhira na eba ana asam na gasa so de adi ama wo se wo ba onu Nyankopon nche ya de edi kan se di asam ne so fa ba ho ba se o ma wo kra anya dai enyira wa nti we ya se wuti nyame sumu enkura o ma jimi 300 na wo ka kira me ne be wie wo sei me da magase nkwaje nti na me bae me koso aka no kure no na se wutie me a wo kra anyira do ya henie ne bade obete me nsamase san se me ne me ho na me kasa hon kokro na ahya me ma hon kokro so na ama me churo no mu nti ase hon kokro no na agya me a kasa abrei ka me do obati hotel ka me tibia ba ka me Germany a aka wonya me ni matam o ba on se hon kokro di me ya adwuma no ne nsam na waka na wose me mbeka bi nkyere mo na hunu se ne esitie na ti asam ne ya adwuma ma wo kra nya nkwan no on se no nti ama wo chance a wo di matam obi tibi ka kyere me se ono na so ne ya wowo enkura wo mu kura nim bible kyere me mengwa no wo a wanyini no odo kura wo nya nti ase o odo yi a me kyere wa na si wo nya nti o enkura wo aso dem ne bible mu kyere me na wo anti wodo wo ya hye a akora na wo so tete no wo asole mu no e oni bible mu kyerem no wo banyini na nyame asem be no ka kyere obi ama ne kra nyangwa wa abra wodo no kora wo tete no wo se wo tete no anu nti oni bible ne kyerem no wodo no kora wonnim aka wo ti ase ase wodo we na nyame di ama ye no wo se emra bia ka emra bia wo kora no a waka ne nyina de ahye wodo yi mu kasa ba te no kora ga de yere emra bia wo no mu a ne nyina ne se hwe se wo ma wo kra anya dai anyira ko ka we du kuran ka wo ti nyame so ma se na hongonkron na abo wasu na bie wadwunu mu a ke ma won ti ase ya dalete se sisi akura wo ni hwe yo se ya behwe se wo krai mo munya dai enyira ko so be di sabat na de becho betwe kura wo be di sabat na be sisi wunu ya wo be di sabat na be di mpanyimfu agyam de sabat na fa so be na here e ba so wo ye kura ntimi am ye wadwunu so wo asori ya e de wo ko heaven no wo so wo kenya me asema kire nipa wo mo ko heaven ntimi nkire wo do na se ye de ye be kire yebem won honhoma de ye adwuma se ye de nkwaje ye nti yanka se ye betu obi yesu nti dia nemom de no kura ne tie no na Nyankopon honkokoro asoma ye se ye mmeka te se wo ye kristoni na wo te wodo ase a fa ye adwuma on ti ase so de ne ma kyerɛw ye bambo a wa de ma ho so o ma wo kra nyira to cause I love myself na ye se wo bo ho ba se o ma wo kra nyira to be obi a wo ye lover for your own self no is for your own good to wona abehu de enya obetwe mu afiri ho na di adanse sa ampa wankasa wo bo ho ba se o ma okra nya de enyira nye se obaka se me do me ho ntokwa ba no wako me do me ho wonya obi anu wawia no me do me ho panyina na odi natem me do ho nipa ho ye wahi me do me ho na nsam bebre nsam ayi fata enye mo do no aha enso mo fa oye ntwea oye ka afi wati ase ne kristo ni se odo ne ho obeso wo ko heaven so obi firi ba bi bedi natem no no so odi ni bi na bambo be na ade bo so be go heaven bambo be na wo bo so ma okra ngote ya to se mama mfa wo ye ntua wo ye ka so obi di watam na odi ni bi be da wa go heaven on go heaven on zo ka jam se majimi unum so wadi matam on se bi mi nim se mi ya ka kira mi se mi pese mi kra ko nya mi nkyanya so obi di matam mama mi ni bi on se mi se urade na nkyira we na kira mi ni omienu de wati wodo ase me de beka no kura na kire ko di awudi matem no do no nti ase ti na ma kire wase me nya so obedi obi atem bi ko da obedi obi atem no dana na wo kura de kire se heaven kura no nko wa ho be so obeko heaven te firi ono de bible show bo to am kura na e waste cause wa di close heaven on be so obeko bi cause was de wa fro afum nim de kwa so no oba transfer man fo asafo ti e kan kura ne kire na wo se wuntie de obeko so ano aya sorry a obetre ma do obeko bu nsam jim emu na obetra ko de wo twiro no na na meka kire wo
bibi bia na ni wa me mote me kan wa fidie so amaka eye madwene mu ni nyina firi twirum ha bible na ekuta ye no se mu ni bible wo ho no ma twetwe bia ma ye ya ye kan ya kamu ni akini ha de okuta ba ko pewu okuta ba ko pe ena ofu se no ana ne ye kan kura kira se de ekuta wo ne de ya bo ne ma bi tofa say ya be summarize na ma wa hu se nkwaje no se na ho ya ma nkwaje period ben sam ne mu ba mu ho de ndi ama ya twiro ye na wo ho eno na nyame afa ye ya kosua ye di bi bro say ya wo de ekuta no obeti ase ye be kan na odi atem me one love no ye nkira wase obi timi kan I love my car obeti ba car wo ba so ma ne nko ya o what is eja to car mu ma wo su mi hu na ma ne o mi e was so mo ka kisa I love my car agape love won't mean for my car you living ten car ente yaw I love my house ubet ma ka say oh I like my car fine I like my house who pay fear fine but who you love for there that's I won't think odo na say agape love yen fa my car yen fa ma fie ya de mani pakra ya de mani pa body oso wo do ho nti bi twa wa na wo su wu ye me ya o bo ho ban se wo ma won ti ya to so ye aduane kura da sika twa yi me wi ko nya de na wo pe no anu na Nyankopon se wo mpa ya wa che so saa wo wu achi dia di ne nsam ne so dan nsam ne nyi wo mfiri saa ya wo no wo beti ama na chen sika ya etwa wo aso so wo bo adwaman ade achi wona wo kobo adwaman ya wo nsuro be wo se petrol tanker ija to mu na wo dwane ana me di jimi no kura fa mu ha mo ntimase wo ye Kristo ni onti wodo na sinti tanker hwo na ija to mu na Kristo ni ye dai o dwane na adwaman na wo kobo na eje di akire na nje tanker no adwaman na wo kobo na eje di akire nje tanker no ko so nya nwu ni wo hu dwane nti ho va nya se ba wo do ho a ubesura adwaman ja tanka na ja na to mu physical do woni tanka no woni ho awo aso Jesus obi antiam ja bia to boss wo dimirika bi kura no men no bi kura be bia ja ne hye ne no ya be 5 months so obesha dwane ba de achi dia no no ade no ko hyegem adwaman no wo bo no se ja no ade no ye den ekotu wa pra ne se wu kokro makobu nua no wo dem se ja na wo do hu kotu onti wodo na senti da me meka no kure na kire so obekọ so ati rije TV dia ababoa na obenya nkwaje so obekọ so ati AJOA TV dia ye de nyame asema ye nkwaje ne beto enkyira aye no anu no a akyinia bia ni ho ye de bema ho unim na odi ho akyinia dia fine ano nje se de ye ka ne nya no kure ye ka nyame asemo ye nka ni pasam ana yanka de de adwene be kire a ebe suiti nipa ni abo yense mama yese ya dabi ye ka de tie because we do we na me ka no wonya wadwene se wo de be ye adwuma heavy untumi koda na ho adwuma ye no so na fom aka baba zo obi hwe wasoma ya Yesu se obi hwe wasoma da we ma no true love ntira ko nipa no hwe wasom ni de no aye bone owu okọ bonzam jem na wo bo ho ban se owu abego bonzam wo hwe na bia be de sa Bible na ye adwuma ntira ma Yesu ka sa asem ba wo nti wodo na sinti no eduru se obi bi na de che na na ye ya ka oti love na si aka ibe ye oda se obi aye obone kura na ne ya no wo ye wo na wo de ache no because wo de che na ma wo so nkoye bone that's the whole love wo ene no odo a de do wo wo so wunu bia ye wade bi wo twan ada ono so be ye wo so be mafia no se ne wo tirim ade ti bi ye Christian wura de Nyankopon ye de be ko so aka no kura na kire wo se de som ne city odo aha mo se ne mo munsira ne mo yanya dai munsira yan hwa se adeboni bi e ba ye ne fo a ye be yi dai afri ho nshira na ase no adeboni ba wo so na wo yi afri ho bi no obi aya aka ne ba yale enama aya aka ni nti no wo yi nani akora na iwu but akora de wu aya boni atu ni maami o but anya aya aka ka betim di akora na ko hospital na ka no ato no etika o maami ne baba no wa ye nshira ka de boni e ba no so na ye dai afri ho ba wo za wo so ne ya aka ko afa so ne ya aka ntina ma wo so ba na iwu no san se so de ne sa kwa ka akora so de ko hospital na kwa mo wu a wo baka so aku ba
na ma ya aka ne ti no de oba me ya de aye no ti ne brebra ma amane anya dai ama ana ma me fo me yansa ti fie we fra ne ba o se Mrs. omo aduane ani osoma wa me nko odi papa mu na yede eba cause oni ni sister akon to mo ni din da to ba fie na no ofra ne ma efi no kro wunim adwoa me no suma na moko mbo hu dia meyew wa chima woda no odi papa mu odi ba ko sia na ba kwa asori o akwa asori no nyuma woto adia wa ya ma me da wasido mo yesu mo yesu aya adia pa wa ma wa break wunua ntam ne wo ma yesa na basa wo kire yesu wo be fa no wa ma wo de impapa mu abre wo busua to aya adia wo to nyum a hye ne dia ni monyam sa na o kire wo mo me hwe ni yo ye de sum ni di agro dia wasi ye kan wo New Testament mu ma hu dia tie na hu ni se wo ye Kristo nya bi ne dia keka kwasi ada na wo kwa asole na brada na wan ni memre da nya no o ana Roma change date ana nya no o misra mo nsam no ni nkyere mu wo ho a sa no ne dia ma na wo practice ya dia ne memre da no gosi ara ana wo so ya twira na wi a da no bi no na de ma apa bufuro sa fa ye djuma ya nyina ya copy copy asuafo ko mo fa so hia ye ene ya nyina ya di akire as a Christian enya obligation ya nche obi a sa da we mo anso me ruade a wo ma hemem se de ka kire Israelfo memene da se mo anso memene da no a de home dan de wa ni ntwa ni mfiri o ma ni sa o kra no ya nyini mfiri ho no wo de ntesa ko hi 3:13 wana wo de ya ne da ne da asa bushia na mo yede mutu mo hofo wo nyame asemo se ya bone da emba faboso eno ne ahini no asi o se efri se ye mu na wafra mu na ya fra yan se mo baji insira ya maji won homo a ade bone e ba yeso a e be yi afri yeso eno mu ne ya fra yan ozo ko asolu be se jami shira wo ba niama wo yade no me ba na wo ya ana no mu se eniama wo yade no me ba wo ya wo de wani hunu eni bo aibo mu niama ya yade no me bra ya eni nkom hye eno an se me mo adwaman na wo di aso de ko boy no me na na wanya no obi wo no mo adwaman bi obo ye the 10 years time afa na hu so anso ayede abane so onim obi ade okɔwi aye 15 years ni afa na hu so anso ayede ne wura kura ayede afi to ya de ne na bibia anto na no ngira se wa fa ho adi o ya no me da o ye de wo ka ba bro anto so ye de be de be ba e be menam ti ba ba ne nya o da se wo kɔ asɔre da di bone na de bia wo kɔ ba wo bua tamas punishment ne be ba no nya nuri de se wo mpa se wo be kɔ sa ya o ne mu dia ene na wo temi nkan de wa ya atwa mu e ho mfu so aso ni nya ma na wo mpa se be ba dia ene e kɔ fa nya me do no aye ne mmara nsem no fadi so na mane e beba wo so da ache no ayi wafrem ama wo hu se wo ye Kristo ni Awurade nhira wo onomo onya okese wone doba Yesu Kristo di mu nti amen ebesa to aso pa 3 eti wuti a shema wunia se odo ho nkyerɛkyerɛ na apostle Josephat me de ma wo me mo hu de wo apam foforo mu a e wo so de ye adwuma se Kristo ni na wo kra nyankwa Awurade wo nhira wo amen